in terms of better than young comedian bit me Dufie. And it is. When you say my uncle, a boy. Ukuno. Eh, na me kuno kwa za dem kita seka. Na mo hunti. Aboaje, ai me nimu no. Okona sa aboaje ye etuma. Nti say, aha, be me na ye etuma. Si aboaje dwendwo. Ama aboaje. Osori ye dwenu ko di kura ye de ama oni dimpo. Aha o papa mo papa timi de aba betu manim. Sa den, ana aboaje di sa. Eti na ye madam fo. Ade your baby ana. Because of us a baby and your baby. As much me did mean pay say you won't. Won't. And I'm young corner, a ginger. Ah, na de, I don't know the aboaje who's over by me. Me de na mai. If we say, you young corner door pa. You need you opa. I also hear, would dear be it. Yahweh a bema was within it. O pessoa aí só chama que você na minha aboaje tana. Mmusuo. Mmusuo. Eni pa mi hu ni se ni mi jira na beto a akoma e me ya. Kuma nyina Na wenya sema anu wa beka chem se nani jo ho anka che ni se woni ejapoma na wo nti wo mpem. Na me de se me nya ya na me nkofo wo yonko. Anu wa na adweme no nti ma na ka de me koma anu. Ana me su me hu aboaje adwen papa wo ma me srew. Mesro senka wo yonko ne ya wanka be hu se ya wo no wo ye be ma na adwen mu do. Ya. Ompe no ho asem Aden. Ya. Eni pa wusia na nim keke hu se adwenboni utiri. Nenim ni chese ompe se ma foforo ba be ha no tinu hu ma na omu na no. Hu ma na omu no ompe se oba bia ba betete na bra. Aden. Me de manya me do ama mentina ho. O me ka cho sisi ya se jajapoma ba ka tim so be ja. Twa me twa we yeso. Ne me mesro aboaje adam die kura waje nti aboaje mesro twa so. Onum so nua panyin ne me. Minim se wonu apanyin so do asem de mpa atwa mesro fa mfie to nchen me mpesa agro no. Waka we nya ne ba ko we nya ne mienu Aden. O hye me ana. Nti ya obi ni nti na me kasa sa. Ya obi ben na nti me kasa ai wo mpana kwa fa ne sempo me bu ofu kwa ma we kwa findi. Me do fa japoma binu nti no so ade na abaye. Me mpesa agro no kwa me mpesa. Me nkoma me no de ni mienu mabu udi bia so japoma edi so. Okoto de no bodwe nya sa. Koto de ne bodwe. Papa na me pa na o. Oye yu muti na me yesa. Cement me ne ya waja adi so nso ne japoma ya jai. Se wunti me de ne fa futu. Ja sama o kan pa ekonu. Semeti ase. Semene ya obeja adi so nso ne japoma ya jai. O se wunti winya sa. Se fi na me do free e betra fa so bi amaso. Enfa. So le kai. Ben comment ha jan fa. Dika. Naba. Enkomo. Me twa ya o e bi ko ba bitwe. Wanya ya semna nsole ni nka ho ade me yo no. Dinkan na ko ni ja ya semna o keka wa ha no. Ese wo beti me ko ka chama me so de ma ba ha ba bu mi o. Enti de be na ye yam bebo ha. Me di miti ba hwedue no makom de su akoso abo me. Wo de ye me di me hye da miti hwedue no de su akofi. Ense da fa timum koi. Fiti so de aboaja semba ya misi ja na wo mfi. Ne se me se o pese o kan ma me su miti ya na. Yo enti aha na wo te no wo twen ho. Me jen fra. Aframa ni bi wo fi yanko. Sele ko fi ona mbo anfu. So ni yanko Ko me ba. Ne so ba na me fi wai. Thank you see. Tini pa de na ya odi ayen. We dey kwaso. We dey ansa na me bo mo kwaso me da wase. Na no ne o ka sa apaafo ne famana ni nyina me nsa kan. Me da se pa se brebia odidi a o ma o remfi o konfo na o kai me e me ni so. We dey order for me ba ya boko. Me wo hwa me dwendwiana. Esi me so. Se mpenisi bibia wo ne mere brebia ne de yeye. Ewu se obra no a de ekọ nkonwadam ekokoya amamre ne amane bi no odwure di enim a ebe dwure di enim yi nyina yenim se amamre ebekoso nenso me amate nka mu no bisusu se enka yitumi
Eko nkunyadan mu koya amamre ne amane ansa no dwira na dura. Enke no beboa. Na me se ya metu ndika na maba wani na mababo amane. Na yakeka ye ho ne aye bibi. Sanse mpanyin se nam dodo ho ense nkwan. Ye koma na nanom aduane di na se dwira da no so duru ho kora ne sa de bi kopi so a. Ense hwe. Nti na me baaya. Me nante se boko. Ma komfo. Therefore, me da se. Na asema okay. Nani atran konwa. Adi ho nkomo. Ese gina yese. Jurada no. Ana ebe konko dem. Etwe dwan egu na nanom so. Na kwensine utimi ba na okase. Yenkoye ansan jurada na duwa. Retwima so kakra. Sebe. Meti hey. Mwana mwana medamu. Ena mempanimfo so. Sebe. Meni omu ne fa adwene. Na yatina se yaka asem abopo. Na yesa abedane no. Akwakoye no enimonimu ano. Eno de me gidi se. Yentwen na jurada no. Yenye ni nyina brako. Odaoma. so therefore ye nyina ne yie mu ne yehwehwe. Mpanyin se pa ye behunu nti ne yehyekyere boa. Ewu so no ma asieso adwono aka amana kosidie. Nanso no me mate nka na mahuni mu no. Ne yesisi me so sesese ye ansa na bre na so no. Saa na eye me. Eno nti ana me se me ba na mababo amane nti me di me susu se na me hunu se ye koya ede nsesan papa bi beba. Nti wadama Mmusuo no mpanyimfo edikan atena ase wo ho de nanso san ekobere bio na de me ka no yenye ne saa ma konfo efisan me santi nyina no bibie no awaka matwa no awfom sebe una me down na no beka bibia una wo de fa so na wo de amame na me so me mpanyimfo adwene ho what can you say no when you say you can you to take can odi ekọ madwene ho na me mpanimfo a eso atena so se koba ne se me mpanimfo kasa na se de wo kan edi sie ya me mo so atena ya e ka so na se jurada na na etwen mo so ate odaoma so therefore we de bo ho modern pa na se me se bi papa be firi mu aba mate ani nasra kwan dawo Safwa Papa me frewa enye bone pese me kofa me babema na ye wunua bema pese me kofa ne ba na oba be kan ye ho fie ha na oboa ye esuso ye mu kakra isan se ba kofo nsa enso na nanom ani kata o papa kofa ne bra so ko papa ma te se wo kan ho asem pe ana ma me yewa wa na papa na na mo kan ne ho asem papa wa ana ma o se na o se eso wo nua be ma o baby papa fa ne bra Safwa
medase se wayi manu yi se me nkofa ne mra ese se won ko awa hanum se bi brede se ya kwa te se nantwi se ba kontonkron esan yen saa unua be ma ne ba no ba be kan ye ho a okura wani beje mo betime di anuafo nkomo edi anuafo agro na wahu se nya wo nko a ena we den ho na wo nua be ma so ye den e wo ho wate mate papa ma we de be boa me pa be boa me wane ko fa ne mra so ko fa na ba me nyina ya tena fia ana nye fia ne nyina betena si wo be so wo beta Adan ama no se me woni se me ta Adan ho baabi metimi awie ba ko mun na kire ya ma oba akwa akosie ho aha onko hye ho ye nyina be hye ha ye nyina be hye fia why mama woni me ne da ah woni me ne da oh woni wa na so betima da ye ho safo papa o ma me di mfi ne kwa kuma to ye why se bi mpre duasa etwo ewro a be pam ne danta wate papa se etwo ewro a be pam ne danta wate yo papa o papa me ye nana etimpani sem no sua bi etwo ewro e betine de ye be pam ne danta se enya wro ya unya hu ba bia be sese agu ne ma ewro a entime sensen ho sa o se o pe ba bia o di begu je se o pam danta ye den e ma no we kasakwa wate kasakwa ya kwa kasa no wate ase me be sha se a kire o mpani sem bi wa no pani hu se nifa eba na kasa no wate papa me sorry why adma mama ose nana nyama bi koso ede meni atofo mo hu se ase wo de mi sie si a menim de opesa wonye me se waye konongo kaya ase wa wo nsoa wo so won jai ma obi ma me soa wo so mama ti ase se wo be ware me ato yire so na so wo be ware me ato yire so a ana se nka boni bi anim nka yenye nanimani mu ya na me hu se ma be ye wo dia na nka ma adwen e twetwe me fa me ne wasetena no ho na nka enkoda din aduma bibi ensi asem bia mai empanyini sifa kontem ye kro no de ana abrabo ayebo we wiase otu akotre pomponi ama ntentene pramde pekra o ma no bro nyepe ase washa ase ni abofro di nkita ho na osu nsem ho e de kire na amanfo na emo adwene de sent woni mi hiasa na amo aboto nenso na nanom abe madansefo se medo kese pa wa komam nenso metimi nyama de se de mrante kwa bi ye omo ne ma no de sent na meka cho se nya abotre akabeneti awa bi mebe fia be hu awofo na afei maba be ye ho ade me no oba ne gusu kasa se be ye obetimase na obeji me mpata bi maka che mpata bi obeji me bi ametua ebi so sombo ma me nana nyese me di nkomo wa abontin o ente sa o se esi amete we me nyini esi ama wo mienu kura nka nchen me so wo hu me pese me yana me ware na me sha ase chechiri mabusua nana me srawo abusuya chechiri ndie wo kwasi puni ba adwo fusuya onya mfie sansa na ware nya na anu ya no ware abaya ware na ani onya mfie dia na bebi o wanyina dui enkra no to mbenyina beto no no wo aduma entieti na otieti amanfo no wade pa beka de me kan no e na wo so otia se woni panyi nenam na woni abrante kwa nenam na wo kan se mi se metise konongo kaya menya konongo kaya kuma so ani kaya mi wo krum na abotre na nti wo do me menya de na se me de menya wo na wo se me do se bibia beka se menya bia me ware me ware mati ma embrace ma me ware why na mka so beka se me fa anhye chiri na ka beka me pija na ware me de ka kuma to ye why me ye wapedi amon ama ho ato na ma ni sensi fom ya bi na me ni da wo so me ma wo sensi fom ye be na bo se de wo kan na tie no am fa anhye chiri wo ti ana wo so wo se ne so no wo akwala na wo de ne baba ma na wo de ne ba no
Woni me ne ba be ma ne ba. Na japade nyina be ko ne ba ne nchen. Wo se ho. Wo papa mpe wa semu. Mama. Me wo to ho nye na papa ka che me so wo hwewa. Wo ba ewiase a. Wo be jimi. Hey! Ai. Eti wo mpe wa sem ba ko sei. Wo tan wankasa. Enye wadwe se papa odo. Ono awo kan wo so ne so de an na papa ko fa ne bra na papa ko fa ne bra. Wo do ko fa bo fra ne ba na wo be hu no. So de tan. Say odo me nyina ma me obo. Oboa. Oboa ye ni so. Ne papa se me ba sa so meji. Ai, me se me wo to obehwe wo pro ka che me se akua. Na sa kwala wa wo ni de obedani jimefo. Na ma me meji mi. O se na yeka. Wo se na ka yo enye me a. Tim papa me na wo dada me so wodo me. Wo pema asem. Ai. Wodo hwan. Enso so ne so. So ko fa ne ba na ba. Wo di onko fa ne mra. Ye nyina ye betra fia ma me ka sam tro. Ne ba no ko fa ne ba. Me hya se ni nani. Ote. Ah? Me say ye ko fa ne ba. So ko fa na ba. Wo di ye din je pene se ne wa kana no. Onko fa ne mra. Ne fie ha ye behwe. Ye behwe pa. Sa? Ne behwe. Sa? Dine ye ni nani ankasa. Mate. Me behwe. Me jeje anokra. Enye sa wo papa da ho sisi a. Ejapade ni nyina be ko ne ba be ma ne. Debi. Me bra ma bre me papa hu. Obefa ejapade ya. Debi. Ai, emma kwan. Mate. Wo de yenye de no omra. Ye nyina se ete ya. Papa si me eji. Ai. Wo so hwe wa wunya be eji me fo. Asem o ka kire me no. Papa ti me ka me na ma. Ai, na we obisa na we nya system. Enti wo pa beti me bisa no. Me busa no. Ah, we beti me bisa no. Me eji. Oba wo ti we. Oba mu asei. Anko mami akun kura. Sem papa mpe ma asem. Debi. Oni me elisuo kwa. Odo me ni nyina sa oboa. Wo so nya oduriyefo no kwa na o ka kire na wo nte ase ko be ma na mma wawudu. Mami ti se me nka mawu. Kanya ase ka wo ti we. Nti enso so ne so. Wo de yedin ma ne ba ne. Yete ha ye hwe. Baba to me. Ye hwa de. Wo ba je japade yakọ. Aben wo bedi. Ai. Yo. Be fa kodi. Ate. Ye ne ye bre nyina anye kwa. Sa. Eni ensi. Hey! Share! Imi wacho. Hey! Why you for? Me da si mi nia na so sa. Oh, who watching? Yes, mi nia. Fia ma feel. No so ma feel. Fia ma feel. Na ko say. Mami o, so ma me kwayim. Me sa fe na ma be yo. Ko say ma che mi nia. Ade na me yelo na eso. Afra. Oh. Mi nia na. O ba yo what bisi. Shie! Mi nia. Matse Sa. Shie. Me ba matse de ekoso wo krom mi hanom sei. Oh, they say de krom ha yo. O ma yo papa. Wo ye de wo krom mi hanom sei. So, ona papa wa himfie ntinka. Me bisa se. O ba ye bia na o papa kan bibia. Me papa do watem wa kire me. So wa num sem papa de wa himfie ntino. Wa ka de ekọ bia kire me. Me papa. O so omo no aman ekwanfo. Eguso mu di hu dwumo na me nyere de me hwe aburu wo mo so. Sa. Tim papa kra so na mampia abontin yo. She ye. Eni anu aye de ampa. So se nipa nde wuwo no mbe wuwo. Eni medi wana mo achi. Se wudi ma na mo achi kwan. Se mi ko chefie. Nti ko chefie. Se wo papa se ja empia. Mi nso me chefie mi. Wo wa ye fo. Safo. Na me ko ye ho no wenya na. Safo na mi hwan. Na papa we ye oni nam krom ye kra fa ne. De. Papa we ye otani mi hia nso anu aye ku bebrebe. Eja poma. No way. Nya. Oh. Sa papa wani die. Na nanu mu ya dum na mini na ni ye nai wo krom ye adwuma me di be di no. Wa baby o. Ye de yanko pe baby na ye mo. Me si me hu wati. Yanko. E fa di ab. Oh, mi eja yanko. Nti unya be ma bia. Mi eja no. Eti ne se eni pa de chi ade esa bia no. Enyini ko ye nim, enyini ko ye chi. To no nsa bio. Ese hu kwan ya odo abrabo be fa so.
Opeso hu kwan so a odo abrabo fafa so a. Edi se oma wani da ho. Na wo hu se ofi ade hye abusuam. Kama na sisen. Ye wodu. Senka woni da fom. Ena. Okase papa. Mpesa me ware a kenchen. Me ofa sebi. Ofi mo am be di na de. Titi ya o de mame. Kosere o mame oye de ne mame. Ansa obi free. Ene me ne. De mitina konya so amne na be wo ni mo nua akonobia. Me kama na sisen. Mpese me hu se. Oya me ba. Edisa ware. Na obobra. Onchie me bibia echese. Sebi mebe obaby wona kwem. Ana se papa ko ware obaby mame. Ni hu bibisa. Ni kama na sise. Emeti ayi me de mani to for my show. Mami hu bibisa ni ho so amia me bo wura busuam ahwehwe na chi aye no ho ade de na ma. Enu ntina me fra. Me de papa. Me da wano ase. Papa, me kasi mi obi wo ma akon ma. Na mi twantro. Bia ni ma akon. Wakan ide. Mani bato fo ma pe obi. Ni so na bo ni ma ba ka acho. Akamate. Force yo. Anyesa mia kuma bibia o bia me dia me fa bibia me fa ne bom. Mia ma chi bia ware ndi na ma. Ti waka mananyente. Why? What you met papa? That's it. What you sorry. Baby e woduru. Okesi aboaje wonya akwada. Wanyina sabri sei se waware nanka wawo amanya banana na se manana kura akwesi kanchi ai. Esuba hwe wani ma hebuada. Akwesi aboaje wuti se bi mpreduasa. Wonya kwadwefo eba mfu a wo mfuo. Die bio na aka. Wo ho nkyerɛw. Wo ahoɔden a wobetimi di awade ama na yi. Kopem sese. Me hu se oba bi kura ba hwew. Ana kura wakram papa me ko hwe oba bi na friend say e bia me no obi kura di kasasi ana me hu bi akwasi. Atete me. Me da me na. Hwe uyonkui. Ye urabai. Oye uyonkui. En ade ba chi na se ura kura ware amana. Enye wonwa. Na wa uyonku okwana se wu ni akira. Efe. Mr. Oba be na wo ho. Oba be na woni na kasasie. Na menkwaye no ho ade ma. Papa. Esama waka ni na ewo. Nso sisi amenya ni oba bia nkasae. So de ma memre. Se me shase se me ni oba bia nkasa. Me papa ne o memfa se mu nsio. Me bo ma ne. So de ma memre. Ti de me ba ne keka. Akwasi bi ntwa nwuma wa na. Hade me ba ye draw se me nsa ma ne mre. Dabra pesu ofudransa. Akwasi pesu ofudransa na me ma omre ba biem. Na wo fudransa na no wa ha nyina fita tinya fita no ba ngokraba ama me. Akwasi se na pesu ka kire mi. Papa. Se na pesu ka kire mi se me ma omre ansa na wo no ba bia nkasa. Akwasi ba bia odru wo no ba bia nkasa dia. Eni akwasi enyo. Wonsie ba peda. Eni me bayi. Wonso wo ho. Enye ni sa papa. Ni esi ba pese ya wo me ka kira so no ba bia nkasa yi. Wo kasa ba awa mani je ho me po. Enti kobo ni no si amani na me so kobo mi ni si amani ese me wow. Wuntimi nka de ketua we.
Papa na sa sma wo kan die. E kan san ko bia wa hwe. Na de bi O so usi abotre. Bai Na wo to bo na wo hwehwe de be boa busuani nyina. ya na ho ye metwe masi musase amenwe nyina ho na ye metwe ade ketua bi ayo kese he akwasi de tia ni se wo se me ma omra mama ketua bi eye na ene kira nam de ma omra no eye na ne kira ya akwasi eni obi nkasa oba bi nkasa de wa wo pe no do no ene ne nkasa se ne pe oba me pe wo mpe wa obeka kira wo pe obaji su yo akwasi awagimate me kobo mi ni me si amane na usu beka kira me anya sa akwasi mia nkasa ma hwehwem kuro du egu anda kuro atwa ehu ahia mia mekwa akwache ba aye no ho ade akwasi adna bro wo sire me pa usum bia Papa wo ko chi oba ye no ho ade de abreme. nda se de open no